Osia ya mama Jo mama kwaba amama hasoso ewiemu ni aye no ensuo na se muna ase to ase wie bo ase mframefa etiwe no ye mamache mama ha mama Jo yakane nyina bom na wie yi ensam no ye de ebramo we ni ekọ chiko brama ko bata ni etwa krenke mamuri amanfo nkro so a mon petrepene mpatrapa magia tumu na yakekese ni abia a wo bia no wie ye ba ne de aba besom ensam no doso na poso ni ebusia arehosam enkra efri gomua ochrekon ye wo mfinfin mantamo ene se ena homachi accident bi a no hye esi ewo hono ma se no kase nipa bebradu anan de agitwedi amponyankrompo no a ene wo so obam ene o manyomu tie didim Obuosi Anglo God one so concession be a illegal miners ya boerema emunsem ya rewo ya de bema mo. Observe police ni na wokokum ye nua ba ma adwa wokuma se aduma bonten so ne empenifo sa de ne kokoto anasema woka nyina ene se madwa na odene ka 50 million na no ogia no ompeso obetua ene ma ne bonu tuku no ya ewo aduma bonten so MPP amanyokuo no ene dai asalam da waso ekese na ewo hon Dr. Bawomia wonu wofoforo bi akwakofa wonom forms ya mene wani en kokra na omo pension sika akwakoddi mu na busia besine entete aboto Sompa FM nsem kefa pono so chesa ban enyanti wo musika ne mfiri wonom ma omo enti yetete se wan hweya efiri kine ko won besa so akwakobobodompem ewo atena ye hwe sika sem no ntoto yeso yebeko omo nchen ni akobusa sika dodo akamu a eno nti efiri kine ko mutu sa na mo no Eya o meyite mu adwumakuofo bi a wonom ede strike hyehyɛ so na enu adanhyiamudie bi kɔ so amanam so yate asɛm de efrim Ghana National Ambulance Service mpenimfo gusu ekirem se ka bi a yese eye Ghana Ambulance fo de a yese ye ton no Dubai bonten so a nipa bi ma ye video a eje mpatako ne nsrepe wo social media no so no wo mo se wo mu nim ho hwe kuo bi so wonom so ehwɛ se ya ho de ne ye ehu nsɛm na betimi agyina ne na so ama fam go ho nsɛm so to ye no mo de atodwa sa enche fam go bo no ebekoso agina babie nyame ya dompo asaba fo obsia weni afoforo pin ya kekese ne se kase ababia wo bia na wie ye ba ne de aba besom wo wadwenche no nsusu obetimi de aba bekan wo abra wo kan wo ye social media yen platforms awodo ne nyina so oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu ye wo de bia ho no mabuzu yegusu a ye bekase ne mamu no ye bekenkan ede amamo ye mfa seda Emma sa enyuma ekue yere aseda Emma eye Tabita Clinic osemen kancho se eye prostate yade a enko bia se eye Tabita na wosa oba ya Bolivia Enterprise for so the future life smart food you see your food is your medicine is your food and a cloud internet so internet won sensem nyina fa bedan no ntoto informal so what's about clinic samen kancho say a stroke any dompem yade a enko bia se ni chiro matna ye ewo ohwim barekase school junction honomu a na omo entutu ase emfa emma na ma mi abe se wie watna se yade ni se ne sitie bia foni ekire honum no mfa yankase bibidro ya yade suruwisa efomwisa hwentia ene akekedo kakra wono no wonfa entutu ase emfa ma omo na ema ye vemu awie ba bia wo bia ne yetimi aba na yaba besom yedi ne nsesan na ya obo amale bia boga wie mene ohine ire ma me akua yeboa asiama Enye brena fe nsam no mobrodo ncho yanko ne yanko tutu na srani abasa emfa emamone ye de mo kwa hyase e de afri eye mfinfin mantemo na empanifo aka to wono mo se sade chi ne ante asam foforo ye chi ne nso nsam bi wono mo a se efa wasumu a na ase awopupuation kura ya chewo ara wo sabon kra bi a ababeto Sompa FM nsam chefa pono se free kura ye fa ne se gomua ochrekon ye wo enkran ene Cape Coast Contempo no so e kire se accident bi a esi wono mo ena homachin amase no mo kase nipa bebradu anan de wo mo ehu akwakokam ya setwede amponyankrompon base ya doma mamu a wa hwe omunyina ebefiri mu se no mo kase de ya ntete e chese nipa dunsia 16
ɛna afiri mu na ɔdansini awerɛhosɛmi na n'ani tua mu ɛkyɛ sɛ ahomakyi bɛɛ na onum o ɛna U-turn bus yi a ɛgya ɛde akwantufoɔ ɛdi ahyɛmfire kɔba yi a ɛne yɛse ofiri Abidjan abɔnten so ɛna ɔde n'ani ɛkyerɛ ɛyɛ Budumburam na sɛdeɛ asɛm na ɛsiiɛ ɛna ɔne petrol tanker bi ɛde kɔtua mu a ɛgya seɛ no mo nkasa yi nipa de gu hɔ no mo saa no o nipa ɛde gu fam saa no a ebi nsa te ebi nan ate ebi anima kyɛ sɛ wohu koraa sɛ ebi a wode hye anaasɛ bi a oba anaasɛ bi a wokunu anaasɛ onua bɛma anaasɛ onua baabi ɛna ɛda hɔ no mo saa no na ɔdanseni abusua asɛm yi na n'ani etua mu ɛkyerɛkyerɛ nsɛm no mu sei ɛde ɛkyerɛ yɛn paa ti no ti no de no wada no de sɛ ne ti ato that ball no so odu nso ba ko e na tete ɛkyerɛ nso na me sɛ ɔkɔ one side ɔkɔ one side nti gemi we an say o ma crash bin you don't know we let one side or not that and the other if say me had a here me me stop taxi go na I am and me stop on we no put and introduce the show back where I use no and I won say ɔkɔ push in terms of we no we feel airport nti de me hu yan say o mi no na crash me yam bi nka me kra yam ma o ma wu fo nya akɔ hospital four ne de no kɔ akɔla ba 5 the first one also the 4 they didn't come for it nti nkɔkɔ ma we won ka akɔla ka mu kɔtɛ so far omo ya do magu police pick up mu kɔdɔ omo ya be 7 including akɔla ba ako be 2-3 years akɔla so we move be 20-25 plus to the trauma hospital tanka no efi Accra and besin in the natural Winneba Cape Coast Road and a VIP nso every Takrado Road and in Accra. Abusiafo nti waya dansefo arehosem wasi no na omo ho bie ena na omo cheche nsem de kire ne se U-turn bus no na chese ofiri Abidjan a wode na ne e kire Budumbura ne mpotem wo no mo ena se na ntetia na chese na driver ni no na wada na omo ba ni nyina no passengers ni bia eja wo mo ho kan ye kire se driver ni no wada ntia ho a na omo abono kakra na wate nani na omo abono kakra na wate nani ena ode omo ba ababedu eye gomua o kire a nyankopon amfa kwam okofa fikyira abusuafo sare hosemi ababeto omo ewo kwam saa no na entity a kyerɛ sɛ wɔn a wɔn kra ne yɛsɛ wɔn prepra no ɛdene kwasi bro ne kana sɛ yɛsɛ wɔn yɛ deformed wɔn yɛ deformed sɛ bia ɛnyɛ ne nan na ate a ne dompani nyina mu abubu a so betimi asɔre pa gyina hɔ no mo bie wa agye sɛ twedi ampo nyankrompɔ ebam na Winneba Ghana National Fire Service adwuma no ne fa ɛwɔ ɛyɛ Winneba abɔnten so pani ɔda no sɛ ɛyɛ commander DO2 Kwasi Hughes ene ensɛmtwefo edi nkomomra wɔn ɛte asɛm no na wɔn tutu Amerika koduru hɔ no mo ne wɔn soso mu hu yɛ ɛne mfitu mu kakra wɔn soso ma yɛ ɔde nsɛm sei ɛto ɛyɛ nsɛmtwefo anim 40 and then 16 lifeless bodies. The road has been blocked. So the blockage happened around 4:50, and so till now no car has been able to pass to Accra. No car has also been able to pass to Cape Coast direction. It makes the traffic situation very, very terrible. But we are working very hard to remedy this situation. As you can see, we have been able to pull from the road the U-turn. Once we are done retrieving the lifeless body in the tanker, we will also away from the road so that the traffic situation, with the help of the police, will be opened. We share the sentiments of the drivers and all that, but they should bear with us. It's a crucial situation, and lives are involved. Commander, how many cars are involved? 2 cars. One a U-turn bus from Abidjan to Liberia camp, and the other one was fuel tanker belonging to Goodness Energy from Accra direction to Cape Coast direction. And so they are just 2 cars, but the impact was heavy. It was heavy. We have recorded this number of fatality because of the number of passengers that
now the return bus was carrying. And so we are doing our best. The ambulance service have been fantastic. The Ghana National Fire Service, my men have been marvelously wonderful. They have worked tirelessly to remedy the situation. For way a fire service commander award Winiba Abontin so DO2 Kwesi Hughes and yet in Karian Common so na including Komokakra Erikanan Mahai Benjamin Sao una baby accident no esi no twamfoni ekire yen ye fire service commander no ni din komo na o chese asata no pa no edi besi be premo eba betu de na kwan no na oma blocking no eti say so matima yi cars ni nyina free kwam ama cars etimi koba nyame adom te say de car no ti car omo ebesen akọ enkan de don so mu su free enkan besen abakikus ene nia ekura to so ne nyame adom a dumje dum ekọ no metimi ahwe akle road na me ne cars do na etimi ko ne mo mpempe na ya dumje dum efon do na wo ho no mo hwe san to ni se kan kunshie ya esi no na ade fuel tanker e kan na fuel tankers ni mpempe na no nhwemo me hu se ewia ne bodo do a mpempe etini isoja ne sa so nti omo wo ho no ehwe ese obia enkonko ye bibia na enkampese bema fuel tanker no fango enu no wo ne no bitini asoja nti ne no liga boga so bitaya na ade akẹ mekwan no motini ahwe akle amene no ka ti bi emu kusa no mo anopa no na ade a ohwe amane ba eba betu jana na nipa mako edum anana edum no mo no anopa na ne ba ede ba na wie aso na ade ba ko aba be kan san ohwe tanka anafuo tanka meta na ono etimu na anopa no na kame ese ate oye enyankwa kaka no mo mewie no so ma eba no so no so yi no ade ono so tie ni sa so tie no nipa mako du tia ana omo etini ahwe omo nkwa ewo egumua otreko aweho sem nkunhia a eno etini si ene ahomatin tabe peneti ndi ade ne no omo hwe ese bibia betini ato ya na mo nkokuku a ene omo ho etini aka ye hwe ne yebo mpese omo nwu anomu fimu nkonko kan dodo a omo tu me ne bi nti ano no mako eduanan nipa mako eduanan ne no omo tin kuma mpinku ahwe ede eduma kwa kupim Winiba Trauma Specialist Hospital sanso ana Winiba Municipal Hospital Libya Boga na Eric omo prepare ni atese nipa 40 ena omo pra ano ohye ye de omo call hospital na no pay ene ewia airboy emute say doctors na say I'm a doctor for more yes Sabia me amede etuja Winiba Trauma Specialist Hospital sanso ana Winiba Municipal Hospital ene no omugina tanko puku isu ye pa sanse ara ho samne ba do na so kran so anya Ghana for sanse you turn back here eno ekonya kan kunshana na do na foreign sanse etui Burkina Faso no eba ababesia kon kan pumpuliment ma ara ho samno ayade ate me tu Ghana fuel tanker na eno enya ta kunshara for no registration number no AWR 2063-10 WR 2063-10 also na ayade you turn back na eno nipa do na ade passengers no abumuma de na eno registration number no GP 5866-L GP 5866-L until the boga ubitan sababekaneti ade yene de dodo a omo epra prawen fo a yede mkoko pie mu ya sabia no ye cheda entry eto eka meti ni ana no tanka kana na dodo na uchuma de ha de dodo omo de mu na ya da tanka driver no na ono da sanse na de omu nti o hebi bia ya ni bia eme ne kan nya mishana moko share na yes asema eni adanse ni kebi yika ahu bi adanse na de na do a omo ebo sama ne omo ya o hebi ya Mate share na ne kan no isi ne mu kra eno ko bo yi somba Mate Eric to aso na eco hospital ho nwure besa ba na
deɛ ɛsɛ bia ne yɛba bɛbu sɛ mu a yɛda se paa ɛne wadagyeɛ awie yɛnua Erika Nana abusua ɔte yɛn kradi firi mantam ne yɛkɔɔ ne nkyɛn no awerɛhosɛm papapapapapapa mekɔpɛ bibia bɛdi ɛne me bɛɛdɛn ne nam because wei ha nipa ti ne ɔmo ane saa no nipa ti ɛna ate da hɔ no mo no a ɔmo de ɛto adeɛ mu amoamoa ne saa no awerɛhosɛm paa na ahomakyi akɔla ketewa bi nso ne da hɔ no akɔla ketewa bi nso ne da hɔ no yɛse 2-3 years nyinaa tete kra Raden for mo kransie na omo nso so eprepra na Raden ji omo kra ensi ho ma ya na emu odin Ebusiafo area pronto breka se na wasugu so awutie e Sompa 93.12 Kumasi sunyane ne mpɔtam nso no eye Sompa 98.9 Sompa 90.7 ewo Enkranza ye no ewo Bunu East Mantam no emu ye to nsɛm no so e de amamo ne abo awremu ewo MPP so kokoko amanyoko no ye kasa die wonom ebie epunu mato wo se free na no fiada no wa wo pepa ewo tumi so betimi aba peke forms no wo betimi aba se bia betimi kita franka e de ama amanyoko no ewo ko eda wonom anim ewo mfimpi mienu ene aduonu na abato ne mu na nipa dodo na e na akwakofa wonom forms e ma enam so nti Dr. Mahmoud Bawumia mampanya be de akire wono so na yonkofo so e de animu ama ye Rasamia wuku woni Mr. Fred Oware ya wono ye chief of staff ewo mampani abedi akire no akache afe yewura ayisi boate omo nyina e na edi animu mkopeke forms e de ma Dr. Bawumia so wono nkuto no susu se wo gidie ewo ni mo betimi agitumi no assess su biem ama breaking the 8 ya MPP amanyoko na ni daso no etimi abemu na ye kasa ya nso panyin bia wono waben ewo eye ahwodene adwumadie mu yewura kwadwo nsafo apoku wono susu awuramu ewo Asalam down MPP headquarters akwakofa ne forms a enne wokodru ho no ensam dodo na eno panyin no owesaye executives regional executives regional constituency chairman ifiti afini me no ma ba pro eno ma kasa omo na hye me nkran grassroots polling station executives electoral area coordinators omo na hye me nkran se me mefa for say wo hye nsema ekoso kronimu a party no e woni nyoma enkoyie ekronu wonyoma enkoyie nipa pi no kasa say oh ye be say ye president but also we leader of the party and say no obey president. I think I'm the only one me person me lead the party my party office about be familiarize me with what's going on at the party and I think says Ansana obe two and I'm also be president also one she share I will reform a lot of things that echoes to a party and me could join Safa Poku and me two was say me was it sumudona meet me as anyman here omu me after 2010 and if you say me a serious so I'm a neutral person when him Kojo Poku from 2001 I was very influential and very active in President J. Kufuor's party. When me mami awajen baby for Hawa Yakubu, Minister of Tourism, now me a special assistant at Ministry of Tourism. I worked heavily with the MPP from 2001 to 2008. Until now we need me and I can say be I'm neutral, but don't moment me and say me MPP. Into energy aspect, say nay and ne krano with not TV so na assembly ba na a national issue. I'm neutral and I deal with the national. Me pe and I'm unim say me TV so me can no krano be it against government or be it not for government. No credit when it comes to national issues, we should devoid of politics. Near man said a man with me to home. Bema 10 gramo aweni monya papa yenuano no ose kwakofa fonse bi said be ya no so betimi agire mu na wakita franka e de ama MPP amanyoko no wa ben animde ewo ahwodene adwumadie mu yewura kwadwo ensafo apoku e na ekotie no na eno achi e na yewura Evans ni mako wano so any director of elections e de ma MPP amanyoko no bra yewura yi ekofa form ni wiye no wani afoforo bi ensama hodo a wano so ewesa e de ma wonom nie if you are the term 26 nomination period na 1 month if you be in the 26 ebe end next month 24 so far party form paying for 7 and be for nomination forms if you are the be ora boache jako ora kwabna eje japan ora adani mu ora kofi maybe ever before reforms eno echi no ora Mahmoud Bawumia aba be fan reforms sanso na ora nsafwa nso aba fan reforms nti ye be ni say the period na ye be nomination
obi a ɔwɔ ahoɔden a ɔpɛ sɛ ɔwɔ pepa pɛ sɛ odi party n'anim ɛkɔ pre-presidential candidate for Ghana akwanya da hɔ sɛ ebetumi aba abɛfa forms sikasɛm na ɛhɔ no yɛ ɔdɛ sɛ ɔhwɛ decision a national council ne national executive committee ɛde baeɛ na consideration bebree kom yɛgye di sɛ ɔbɛtɔ fam no 50,000 na ɔde ɛɛba na de saa 300,000 meka ho ɔbɛboa party na ma organize yɛ primaries yɛka yɛ presidential primaries na all polling station executives Ebusia de atini ke woni ni panyin kwankyerefo ya NPP abanyoko na bato ho nsɛm nyina ɛda na bɛm yɛwura Evans ni makon ɛna yɛkɔ ekotie na fɛ yɛnkɔ ahoma no so ne ani anua bɛm akwadwo baafo to nkra de finkra popuni mantamo ɛde ma yɛ ne yɛmisa ne sɛ aso ne ma sɛn ɛna ɛkɔ so ɛwɔ NPP wɔnom abato no ho forms ahodo a wɔnom abie kwan mu ɛde ato no kwadwo woteme kan na wie me wakɔ aba ejo so ni aba bɛma na pom ti sɛn Yesu adom bia boko. Ya da nyame ase wada romade na wode ma ye awie ye ne yetiefo aye krado fa NPP amanyoko no nomination forms a wonom ede efa no ho. Awie de me wo de ma on say Alhaji Dr. Mahmoud Baumia abefa the forms na Samia Oku ene Fred Oware Baumia office of the vice president the chief of staff ono ena edi ani mo befa forms no ede ma Alhaji Dr. Mahmoud Baumia eno achi ena kodwo nsafo hene poku ono so ebefa no forms ti en nipa mienu na ebefa forms of party headquarters anoma enne abeka ho ama nipa nso na dey say omo forms of party office and for presidential primary eba so omo asleti 26 August edema super delegates conference na the main conference so akoso November 4th no eno no ne enne de akoso hanu so ba ha dia some penifo mienu we na ba be forms no e de aka 5 na afada da no for any dia kire ba Nyankopon ya adomo ade betodwa bia no wasa de ama ye why all right me that's and what bibi se obi foforo nam kwan mu ba na kwadwo konyame ya adomo anwumre ye besa akwa ne nche na ya bisa ne so foforo timi ba ya ansa na wonom eklosi wo mo empono ahodo na wode ato ye ne mabusua ye nua kwadwo baafo e na woto enkrai e de finkra popuni mantemo e de ma ye no Abusua fe no abeka enho aye ka wo se Sompa 93.1 FM ye wi aprem tebreka se na nsa no ba bia wo bia na eguso a ye de ema mo star bia bia no wadwenkyere e no nso sie fa beka enho abra eguso e be kase no ye be boso de amamo nsema ya bobro so nyina obetimi de wadwenkyere no nso sie aba afa ho abra wo ka enho ye social media platforms audo no nyina so oko Facebook wa aye Sompa 93.1 FM na YouTube e Sompa TV Ghana wadwenkyere no nso sie fa toto no mo eguso a ye be kase no mamo no ye be kenkan ede amamo sunyane Sompa 98.9 FM na enkransa techimane ne kentamponso so no Sompa 90.7 FM adama nti awie yakase ne sentene je bebia oba santemantama se ya Sompa 93.1 FM adama na awie yakase no erewura bebia yento aso na informo enkonsam fufuro mo embeka hye ne nso yenua ba maadwo a police ni takum amatwemasi inspector boni tuoku ne ya ewo aduma bonten so no ene aposifo ni nuanom aposifo sa de ne kogina court a on de na sema wo kan yetiawa se ne ma ne ku maadwoa se maadwoa de ne ka 50 million na maadwoa ye nadwene se wontua eno nti ne ma ne ko bonu tu adum abonten so eku no no eno mo ko court na enua kwam redu ewo ho yenkodi nkomo e kwam ma han madu so alibia na ho ye Nyankopon adome ho ye pa alibia boy nkomo de si court to them ene court down ho bobo e court so nyina no boy nkomo ye tiewu Libya mame na wase se de wedi kan de atudwa be bosumi ne kakrani na ye nia ye nua ya de nyina maadwa kuhia ne kwense wo e wadum ono ani fia ye nua police ni baako o je ne kra fi ni se ma sam no akoye dija wasantimantem Ghana man ni wiase na ubaka ya ye de ne ba court e wo asokore man pon district court ha ama mpenifo je nyema akire mu se sabe die enam se aye jasu ni ntino na esese omunya abutre no mo ne kasa ana se omu pe brepapa bi do ebetimi dia bo police ni awudi se ewo no yehu ne tobre edinti se bosumi baako a edie ne na bosume baako no eda no esie
na me nua sabri ya du mienu abo amana kwa enu kakra de megiri sɛ dodoɔ no a yɛtie Sompa ɛpɛdeɛ ɛyɛ si court ha na ahwɛ anɔpa bɛyɛ du baako pɛpɛpɛpɛpɛ ɛne yɛde operation no ɛbɛpie ha ɛwom sɛ abusuafoɔ no matwɛn ɔmo nyinaa yɛ krado sɛ ɔmo so ba no mu abɛtie deɛ court bɛka ɛde afa operation no ɛsiane sɛ ɔmo de hyɛ maado a ɔmo ahwere no nkwa no nti no ɛnam so ma meka sɛ ɔmo nyinaa abɔ ha na wohwɛ abusua no a deɛ ɔmo dodoɔ no ɛka ne sɛ ɔmo pɛ atɛntene ɛno ɛne adeɛ a ɔmo pɛ na mpo na dodoɔ no anim sɛ sɛ mpo saa ɛkɔba sɛ yɛde de ba mpo a bia na bɛtu da no ɛde ahyɛ da foforɔ ma yɛahwɛ meka sɛ du mmienu abɔ a akɔ anim kakra yi saa bere egu so a yɛwɔ court dɛm ha no mu deɛ kwadibɔ ne de bɛbɔ no ɛne asɛm bi a ɛbɛsi obia no ne adeɛ a ɛtumi aba so atwentwɛmu a ne yɛtwentwɛm a yɛhwɛ na yɛhu deɛ ɛbɛtumi abɔ nti meka sɛ deɛ kwadibɔfoɔ anaasɛ polisi yɛde naba ama ɔwɔ court dɛm ha nso so si yɛde ne charge anaasɛ biribi bɔ no yɛmfa mmɔ na libia mewɔ abusuafo no baako wɔ me nkyɛn ha yɛmmisa sɛ nnɛ deɛ na ɔmo hwɛ anim de afa maadoa ne wɔfa ase ewu ho ora mema wo aha de ba Sompa FM so awie ɛjɔ so yo anɔpɛ yɛbaa yɛ mu nyinaa na wɔ ha yɛhwɛ sɛ deɛ na mo ho keka sitie no a ɛnɛ asɛm bɛn ɛna mopɛ sɛ muhu firi deɛ maadoa ne wue ho ɛberɛ a woyɛ wɔfa ase a na wabɛkɔɔto me hu sɛ wahyɛ maadoa t-shirt a ɛkyerɛ sɛ bullet maako nsia ɛna mo susu sɛ yɛde polisi no ɔtɔde bɔɔ no ansa na wɔwuo no sɛn ɛna wosi aka yɛdeɛ atɛntene ne yɛpɛ ɛna ka abusua no nkɔa so no na nka ne yɛ akɔa yɛgye ri akɔa no ma yɛn but sɛneɛ mmara no yɛm sɛ nkyerɛ saa na yɛn nso meme deɛ mehu ne sɛ asɛm no nyɛ nnɛ ɛne kyena no adekyee ne yɛbɛka wie ɛbɛtumi ateke yɛ 1 year anaa 2 years ansa na bi asɛm no yɛbɛtumi aka wie nti deɛ kakra mɛka kyerɛ busua sɛ ɛsɛ yɛnya abotrɛ kakra na yɛhwɛ procedure a court no ɛbɛfa so abɛdi asɛm no ne nyinaa yɛ atɛntene ne na yɛ anamanfoɔ keka sɛ yɛbɛgyaa no ɛne deɛ nenyi de ɛyɛ atesɛm because police ni bie no a wɔsoma no so nkokom nipa ɛna panimu bi ansoma na wakɔbɔ no ho ban sɛ yɛgyaa no na asɛm no ɛba ne sɛ mmɛn wɔ a yɛ ana wohu ne sɛ yɛbɛgyaa no na yɛyɛ abusua no deɛ yɛbɛdi akyirɛ akɔpem sɛ bi asɛm no ɔmbɛka asɛm no awie nti abusua no nya abotrɛ kakra sɛ bɛyɛ a ɔmbɛka asɛm no bɔkɔɔ ama yɛn na yɛhunu deɛ bɛsie yɛhu sɛ na yɛde polisi no ne ba na sɛ abusua makoma ahuru kakra deɛ na wo so woka de afa ɛya wohu nnipa no ankasa na abufo abɛhyɛ wo mu nanso ntumi mfa tumi nhyɛ wo nsɛm sɛ woyɛ no biribi but ɛyɛ pa ɔne bɔ akwa no so even ɛnɛ da bia metwam baabi yɛbɔ akora no twa no makae no da bia hɔ nso na mete bɛn hɔ mefa hɔ bia no makae no makae akora no nti ɛhu akwa no anim sɛ yɛ na abufo aba nanso nyinaa sɛ yɛka akoma to yam kakra na ɛnya abotrɛ hwɛ deɛ mmara no ne bɛka yo libia wei deɛ wɔfa mmua a yɛfrɛ no yɛwura kwame adubɔfoɔ ɔno na yɛne di nkɔmmɔ na wohwɛ a ɔmo da so wɔ ground ha yɛtwɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a court mpanifoɔ de asɛm no wɔakɔ wie na yɛn nyinaa yɛtumi adi ho adanseɛ wɔ ha nti libia gu so a yɛtwɛn na kwame yi sɛdeɛ yɛnim sɛ anɔpa mu ne yɛde ne baeɛ deɛ na ama case no moatena hɔ a prɛmo yɛ ato apɛ mu moda so te court wei ɛdeɛ na ama na ba saa libia mede ka sɛ du baako pɛpɛɛpɛ ne yɛhwɛ yɛbrɛ no a ɔmode no bɛduru ha na wohwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ha no mu a wonim sɛ court asetena no nneɛma no bɛ obi hɔ no dodoɔ na ɛwɔ hɔ no a yɛde wɔ mo case bi nam sɛ nanse na ɔmo ma court nti ɔmo bigye sɛ na ɔmo apare nsɛm bi no mu atoto hɔ nti no na sɛ sɛ obi no ba bɛgye ebi a date a ɔbɛgye date na wɔde kɔsan sɛ ɔno ne deɛ no ebi kwa na ɛhyɛ na wɔtwe etwa mu hɔ baabi a wɔanya kwan ma ɛso ɔba ɛnɛ ya so na court resume ya nti ɛso ɔba na ɔbɛgye bi a date na mrepa mu no wɔn nso so ayɛ sɛ ɛnɛ ɔmo deɛ ne ɛhyɛ nnɛ nso so no ɔmo gu so kakrakra no so ɔmo bɔ no kakrakra nti megye sɛ ɛno ka ho ne ntwentwɛn so ama saa bere no ɔmo ntumi mfrɛ polisi ne asɛm ne maadoa asɛm no sɛ abusuafoɔ no gu hɔ deɛ bambɔ so asɛm te sɛ abusuafoɔ no wɔ ha bambɔ ho asɛm nyinaa so yɛ kama ɛsiane sɛ sɛdeɛ mehwɛ abusuafoɔ no sa video no sɛ bi a wode to so hwɛ a na abusuafoɔ no huri papa sɛ bambɔ mu nya den ha no ma na nka ɔmo pɛ sɛ ɔmo nso kyerɛ ɔmo tumi sɛ agya ɔmo bɛtumi nanso so no ɛnam sɛ kɔdi abansɛm nti no sɛdeɛ abusuapani kwam adubɔfoɔ ɛka no wafa kwan ahodoɔ biara so
adodo ne nuanom wɔn ne busuafoɔ nkae a wɔn hɔ nyinaa akoma ma meka sɛ deɛ wɔn nyinaa ɛwɔ n'atwɛn mu nti na wie ne bɛhu kyerɛ sɛ bia deɛ wɔn bɛka no anaa de court bɛka kyerɛ wɔn wɔn abusuafoɔ so ani bɛgye. Matekwam ɛyɛ yɛda ase abusua yɛ nua kwam redu ne yɛkɔ ne nkyɛn wei ɛyɛ asɔkɔre mampo magistrate court ɛne yɛkɔ ya police ni chief inspector Ahmed Twimasi ya dodo no asarma ne seta kumu a okum yɛ nua ba madwoa yayaya bɛɛbo so menie no ɛnɛ ɛnɔmo asa ɛde na akɔkɔpie court bi wa setelia case no ɛda so gyinam court no nyamfrɛ kra nti abusua yɛtete hɔ de befra to bia no yɛde bɛbrɛ mu afe ye monremu ewo omeyi yamre nimfo wo madwuma ye no wonom kabom ko jusak mu na wonom ekobese na wotwini na wonom ekyese wonwanam bi ene wakatua ho nsem no ebi atete akamu ebi nso so akakyere nte no wonom ekɔ strike na enu ada ene enya ne nte yese wonom ne wo mpanyifo ene aban mu mpanyifo bi edi enhyiamu na busua de efiri nhyiamu de na chi eba ne se etuo akotwere baabi a etwere mo se wo mpanyifo da pamienu na watwe mienu na wonum etimi ama entiase aye adwuma na de wasa wonum ye no womu etimi aye na enura da nhyiamudie na se no enipa bebre ya dodo na efri aban mu afe eye Ministry of Labour and Employment wonum nyina panyifo ebaye ya chese Chief Justice mu nyina no wonum akache panyifo nyina baye ne nyina mu se wonum behwa ama entiase etimi aye adwuma na ye kasa die sabre ye kasa ya wode wani kyeremu e wo memu a wonum ede jusak womo strike na kwawie ye no yenkwa homa no so na yemisa ye nua na wo me afiri ye ya no se wono atoye mantemu court ho nsensem no sen na esitie bra jusak wo mo hs strike no mo de abawie ye no secondi ene ne tade mpotemu na wo me afiri ye woto nkrai de amaye na wo me otime nkan wie mo ha ye nua me nua boy enkyeremu court nsensem no sen na wo de wani bo apro ho no wa hu no ho medase yɛde atie fo bepie mu ɛwɔ atoyɛ mantem kropon takrade ɛne tissue secondary a court atenaeɛ mmienu a ɛwɔ kropon yi mu mekyerɛ secondary high court ɛne takrade circuit court a sɛdeɛ naano ada na wɔtwetwam jusakfoɔ ɛte atua yɛ sɛ wɔn nkɔ adwuma so biem no ɛyɛ ade a ha nso wɔn nuanom a wɔyɛ adwuma ɛwɔ court mmea mmienu ahorow a mede to dwa nyinaa nso etu etie ni bi omo nso anko edwuma ene ji sem ne se enra ensem omo national executive se de beto omo ntin so se efei de etuatie no omo atwe asensen kakra enya de a omo eto akoso biem no ampani ampa ni nuane ampa na pay ewie mo ni show yenso ye de ho fam kopie mu wo miami no amabobo so secondary high court e na takrade circuit court no na edwuma ye form ye edwuma e wo court obi kire jusak members no na omo nyina ahye won dwumadi ase a omo edi dwuma in fact lawyer Fifi Backman a oye lawyer ni edema Ishraba Kojo jumtuni na no court ne man ne fu aduasa se won kodem esanse contempt etumi ache no no anapay wono kra edi na semba ko court a ehwese court na hye won dwumedi ase ye ne vice chairman edema Western ene Western North regions wo mo chairman Bigitri metre Yera Frank Aboaje edi wachi din komo no o se eyampa o ma hye won dwumedi ase le obepie mu e wo metropolis mu a secondary high court and a thing takrade circuit court na no eya dia jusak members ase won dwumedi ase a bibia edana kwan mu amane bo no esi yo Naomi maye na wase nyame ya adom a ye hia obiam ebesa aba won chen na de ho no de amaye wai ebusia ye nua ba Naomi afriye ene oto nkran edifri atoye mantem kropon secondary ene ne tade mu edemaye no abusia guso de mu gina ye court ho no mu no a number ka hye ne nso a be mere kakra ni ene o my Ghana ye court bata supreme court mpanifo kwa setena na ne nyina akwakoye mrasebedwani o wo mrasebedwe fi ma de hye a wo mu asen no for baton pesu aso ono abu James Jechikwesi nasemo a na eda supreme court mpanifo ni mu a na wo so mu kukusi hu gina ye sebe pa no aso obetimi ato akoso aye adwuma semrasebedwani o wo mrasebedwe fi ma de hye a e wo asen no for baton pesu aso na se o se yi ni free mrasebedwe fi mo no mo na kosibro ne kan se parliament for no koye by election na bato commissar mpanimfo ko weso wo eye asen no for baton pesu na sa gina sie no a supreme court mpanimfo kokosi ye no na Dr.
Michael Pesa White say krade yes we professor ya wɔkyerɛ de University of Ghana Legon ekɔtwotwo nsɛm bi kɔ kan nsɛm bi na ensɛm fata de fa judgefo no wamra a judgefo no bu asɛm no wie sɛ saa mra sɛ dwade no yɛnkɔ yi no free parliament ya woni hu kwan sɛ ogyina baabi asɛ ɔbɛfrɛ no ho sɛ mra sɛ dwade de ma dehia wɔmo ase no for batom pesua so mpo ne mpɛsɛ mra sɛ dwafo kɔ so ɔmo kwakɔ dwendweno my Ghana ho a wɔtimi asi wɔ no mo a edna no akɔ akotumbie na saa nsɛm no a Dr. Michael Pesa White ekɔkɔ kan ye no na Supreme Court judgefo no kɔfɔ ɔmasom ɛma ɔmo sama no na kyɛ sɛ kosibrene kan sɛ contempt of court wa bam ye wɔso wɔkɔ na okoko yi ne ho ano ba ne saa no a ɛna Professor Michael Pesa White ɛhyɛ aseɛ sɛ ne wɔtwɔtwɔ apepa kyɛw nom ɛne ne wɔ hɔ a sɛ bia Sompa TV ano afrɛ me nuanom mano akɔ yi me ka wo mesrɛ mo monka ncha judgefo no sɛ manka ne ye manu me ho ma kyɛ sɛ manwene ho na meka ye wo mo mfa nkyɛ me nom ne adeade a ɛnam so menne court no kɔ ekɔkɔtena na asɛm no so ɛma temuafo benum ɛna ɛtena ne case ne so a ɛyɛ otemuafo pani a wɔno ɛna ɛtena so sɛ presiding judge Justice Mariama Owusu ne nuanom mu binum ɛka no ho ɛyɛ Lovelace Johnson, Professor Henrietta Mensah Bonsu, Samuel Esiedu ɛna George Kingsley Kumsin so ɛka ho na ne lawyer ni ɛyɛ Dr. Justice Sermsa ɛna ɔsrɛ court no sɛ efrimra asɛm no kora ba ye no a papa yi Michael Pesa White na no kokoto mu bie no kyɛ sɛ onunu ho ama kyɛ sɛ da bia wɔ pakyɛw da bia ne nsɛm a wɔtwerɛ ɛde to social media no so ne ɛyɛ Twitter nom ne Facebook page ne ade nyina akɔ kyɛw panko nto bɛsrɛ sɛ atemuafo no ɛmfa no mfom so ɛnkyɛ no ɛnam so ma atemuafo no tie na asɛm no wɔn ɛkyerɛ sɛ esan sɛ wanu no ho na wadi ka tutu anamo apapa ho kyɛw ntini adeade no wɔn ɛde ne mfom so akyɛ ne mum ɛyɛ kokɔbɔ ɛde ɛna wɔn de bɔ no sɛ saa deɛ no so saa yɛ biewa ɛne asotwe a emu ɔden ɛna wɔn de bɛma Dr. Michael Pesa White ya wɔyɛ kyerɛkyerɛni a wɔkyerɛ deɛ ɛwɔ University of Ghana Legon. Think tank Omo any Institute of Energy Securities one of so they are to just Yankopon Boano or Yadumwa next window ya no pricing no edema farm go ebono one of Besha said be a bejina baby a jina na se bimpona Yame be yadom amane bono etimi aba form now one is some packers here ebon komono and a yera Adams Yakubu watcher say nina no etre sidi no na who den ya sabre e banka kra ye ne dollar no ejina ene ama who was sikano epem ekwa enkan no eno na nam so amasa ensem de we se nyina no eba ye running sama hodo bi a wode to aso ne the prices over the last 2 weeks who say price of petrol and diesel at performed by 3% and LPG at performed by about 5%. So across the country who say this year ye trade petrol and diesel the same price at most fuel stations and the national average is no translating to about 11 cedis 90 pesos. That's a gas stations who say trading gas about 13 cedis per kg on the domestic market. But say free one June first 2 weeks June more who say international prices of petrol and diesel are cost through by some 4.2% and some 2.7%. Free now about share no who say no and gain say again made some 5.42% gain over the United States dollar. LPG so the price no at about formed by some 5.8%. So far anima weighted to previous prices are 11.9 13 cedis no more. Who say going into the next 2 weeks no price of petrol and diesel the be stable kakra and price of LPG and no expect to say a better but from by 5%. So say 5% in the next 2 weeks every 1st June ekopem 16th and 14th June Sahana prices no behavior on the domestic market. I
Busiayara Adams or no Edini Juma Ewo Institute of Energy Securities and on a Sompa Cassia Bonkoma or dance same way saying in Eddie Tray. Na Ghana National Ambulance Service and Penning Force so the Ababa to just a video be and none of social media no say Ghana ambulance and a man for chassis dear no ewo Dubai abonten so a ye de adoma to so seluwa ye tuntonia de no Ghana Ambulance Service and Penning for chess and Ukrobia Enisa and Samnoa gentre hanim pataku our social media no so no or penny Simon Yusuf Keura one a penny pabidi chro henia mansan edin common National Ambulance Service no and an pay or my here do ba chetana no we are singing action e wade ache bi adwumadie so Sompa TV and Sompa FM so no one no kodin komoko busan say eh na ambulance ya ensu yi ene yesimo wi aba akwa kosi Dubai no amoton no ene wo chese bo minua ambulance ye yesai yetima tambidi shi e shepo so se rupremu e de akọ Dubai akwa akotontonie ye Ghana de no kra ni nyina e Mercedes Benz na we yo moka ho asemi eno kra e Toyota eti omni mu hwe no kra bi enim se Ghana ya sese ambulance no e de akwa kosi Dubai abonten so a ye tontonie opani Simon Keura enyen be do ase enyen take delivery of the ambulance but me say the sooner be mu e ko na wie no ambulance no be DS e be ba papa yansa na di dwuma Ghana for hwe nti so bi ka say e ton ambulance na anya na kwe na garage na ambulance ni no aye manufacturer na garage how we dey kosi ho nti say wo koton car also according to the video commentator no how we no say wo koton o car wo garage na wo say wo car yera akopie ho a ye na say wo ye first time I saw call the owner of the garage you call find out what is this car doing here won't me anya sa na wo twe video two so won't you go kwampo and can say authorities police wo how bet my report say ye car ba kwa yira akusi ha into person me report na mo investigation ma me nyina won't you menye na wo kwatwa but ma me say na so yes is in journalism kwampo it doesn't prevent you from cross checking your information na okwatwa and try to say e dey two omemu masa o sha e boy into ambulance na isi no we are not it's not for sale I don't know I cannot tell why one me sure say some of the ambulances no is likely to be added to the ambulances for shipment because we are much more kind of say we as an institution an agency of government any mother ministry of health pre-shipment inspection okay with the ambulances are expected. So what we know or what we are expecting is to get our the 26 new ambulances which are in say by the close of the month we take delivery of all the 26 new ambulances but the entire I cannot answer that but that particular ambulance logo at that solid there what I can say it is not for sale. Opening power henia mansan edin komo Emma National Ambulance Service na nabedi echiri opening Simon Yusuf Keura ena yetene nken afe ye boyromo ewo oboase na ehwo ena ba beto dwa se Anglo da Sanche Ashanti wonum concession bi a wonum ho no yade illegal manners o ma boyromo nipa bebro se wo ha wonum akwakoka asase ase na eno enam so ama obako wonya kwan edit phone efre abonten ne central for din komona busua yenkwonkwo tiemra ye ba Anglo da Ashanti wonum nsama hodo bi ode aba beto dwa no yadane ne nyina chi ede amamo ya cut down. I'm not going to cut down. If it's a better for this, you're back here. You're going to be for a much to your point. And so just for any if you don't pay for the Akata. I'm almost saying for more day. Or move your case, I'm slow on my when I used to you pay for 100. What are the GPA nipa omunya nipa be 10 na 20 no na omu share that here omu do ma police station yes en komunya yi na omu chie obo asiasi ODC for ye mo awon kura na ye yu se ni kwani say atemtu ya na omu jibuni sa ko okro no mo ba ye na o ya sa ti ma ye na ndi adom ya ye na di o no onu buri na mo skata de chinya sisa mumbo aye wate mumbo aye na mumpe dia ni bimbe so awa nyim na omu family ni ni na ise o mpeso mkunye yemu ansana o me na kuma ne go kinsa ade o mpeso wu ana ko ba ti dia yenki o ba fere so no de de skabita sena bo boso e de walls blue mines walls ni na bi sheku so ya yenki bla
Ye lo nti mo why. Ye to aba no bi why. Ye nyina oh, ye slam why. Mo hu isi na mo ndin ko my why slam why. Awo number ventilation mo ba down no. Ade be tina ye tiye. It's an opinion in you. Almost so much in the oh, it's in the I'm on for garden, I'm on for this baby now. Yet me a day. I could hear PDI and you just why. Momo cap vigilant to the phone. I would be a crown on Tiano Madi Lud in the crowd, get a massy. Why, yes, why? I want money. Yeah, anyway, you want 100. I do two a best one or two or three. You know, best 100. I was here 4 way yara what's some cut down and one on Sonayana post on a view of 100 posts, 50 posts, yes, poor yow. Light post ibino ye to swama kuma ko bi o 50 e bi o 100 down eti o mo kwasa na ya na o mu gari o mu nso ni ade ka o na we say no e de o mu ti ankwanko yeye we no ni kwan so o mu wura mu wo ho e na wo makwa akọ mu ache se wono mo che se Anglo God Ashanti fo na kwan a wono be fa so apie no wo mu esi no obaako a yete ne nkesa na workent no adofo emeye wono mo na mpanyimfo no etime mi ekwan mu na ebusuasem we se ho na nam so Anglo God Ashanti Ghana one at the press release about bonte na omo nsam mo kanyina ya omo krucha gu krata so no ene se ensem a ebobo ba no enya de anya sa na etie te se de binom ekeka no na wonom kire se wonom ankasa dwumedie no womo agitumi krata na womo mutufo magudie wo kwan a emra emma ho kwan galamsefo a wonom akọbọ awramu enye obi a na de wo makwa akwahye ho wase wo ma na koye ene kwan no mo fa so koye no so no kwan no eda so ese ba bia fa koye no oba ehwa na abefa ba na emom ese so ma fa mra kwan so na awramu ni ntino bambo adwuma yo flo prostifo aye krado wo wontia na wa obebe bia no kwan no ma so page fi se mra na makwan ena wa bo awram ti wo ye kronfo kwan bi so eno nti na ema wo mu hu se wonom apia ba bonti fi so mo nim so mo ba e bia prostifo no ebeche wonom na eni panso kra ya de Anglo God Ashanti wo mo kire se wonom etimi apia ba ya wo mba ye no emra no aso mo a eno nam so nti nye se bia wo mo ye wudifo ana se wonom pese wo mo kunkum adehye ya wonom wo potam wo na ebi wo makosi kwan na mom wo mo hu se wo mo ba bontinti no wo ka kire wo mo a wo mo wo fo mo de se mo te yen ka wo mo se kwan ne da ho enti mo mpiem la mo ba prostifo mom e na ebeso mo nti no o mo so mo dwo mo manfo ho e kwan yo mo fa so mo koye no sa kwan na da ho nti no ma wo bi nsusu se Anglo God Ashanti wonom eye wudifo ana se bia shiu bi wo mo tiri mo pese wo mo kum galamsefo no e na wo makotuatua kwan na shiu e kum mo wo da ho nti abusia de wo ho no nti wo mo se media fo no ye hya no so nya se bia de galamsefo no e ka no sa e na etienti yaw de da ho no wo ma na koye wo mo so mo ba prosifo be che wo mo nti na omu hu so mo ba nti omo mla nti kwan ne da ho nti ya nyina ha se na ye ntwa ye ho mla ho ye ba ta wansam no dodo na asaka e kira ye de be ma de hye no Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed ya eye Cloud Ghana internet emfa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni ha okra Cloud Ghana na Ghana ha o provide internet connectivity and twitwini mu ntwitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem wani speed ne die esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia ye provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya ne edru ho dadaada o how bia sane atie bia ye so no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay a cha kwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wodan baakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana
cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sompa. Abzafo ya sama makwa babio eba Sompa 93.1 FM ye wi aprem to break kase so abuzam ye ne Dr. Eduana ne yentwi eni nkomo tew kakra bi emra sisi a yate se pensioner bondholders no omo boabo mo asa so akwa kobodompim finance ministry wono mo ebiu ibisa se adede asem na esie doc ye mo ha o ya oba mo ho sei erade adom na oso so me adom we dey tell ya tese mo sa boabo mo akwa kobodompim wo finance ministry wono mo biu obebisa se dey asem na asie em say na everything ase 8 May no dai kan na buy into escape so tuamayen e kwatetra wa 12 May no na buy free ya buy ni edin sa so kaka ene nyina adwendwen de behu se sei na buy person yen obetua e kai ho nyina na afinzo yen principal so ne be kasa ne hu kwan a e fa so a e we fa so enya yin sika no enti se enunti twen aban e fere nim enti ja piketin no e fere nim na otwe di kan aban etua coupons no e mu fa otua ya na koka mienu an kan enti a wontua mienu no e na e kire no se oni ni yen principal no so de man no also opese oni di nkomo ya ready oni e medi nkomo no e man na otwe se onfa ni sankomo no na otwe twemu no Lady can HMU anti BBM Fraba. Then the Tossumi no, yes, I come out by said, like I said, a mouse last week, any encassa. When I saw person on any encassa, I got some crowd. If they are casse, principal, one who are own to that, no, a Belgian home and if you say, will be BBC, they say it drew the rest of the command. Now from commander, the court to Prada for ya. Court to back, I said, if we say, ene ya see the one to ya kopem da obetiano to ansi sin so come nti emergency no it is all person on here wa ka eni here afi ya pem so abai na o ka to person on here ya chiro no cleaning oni here on ka be nchire e da coupon no so bi so ka da ba account every enra ba kwa account if ya koye e9 is ya really ya say na person city epiti as ya ba ko yinu yensa na ewum se awaka na podru be do 9 no and they hear men ko say you see a 9 and okay into ya say e be kan akwa piti and picketing as ko pem sa ba bi ta e kano e fi ho na ya principal no so yensa aka principal Yebeko Yawada any fiada. Now should be Yebeko Yawada any fiada. Kusi se 4 na akamu nyina ban betie free ho. 4 no want free ho nyina na foforo so ba. Sa na cabinet here. Enti adwada bia foforo aba no. Ye hwe nim dwada e brother kuada na sa ban betua ibi hu. Ye hwe nim adwada brother kuada na ban entua. Yawada ne nti yawada ne the house e be ko yawada bia agise ye ho se bibia enikem dog we dey me na wase awie ye da se pa why it's what I was yo abzan for Dr. Eduana ne entwi na pensioner bondholders no oda woman no nyina eye picketing ya enam so ma we no nyina abasa Ewusia ye to ansam no so de amamo apomde ho nsem ahia de mo mamu ni nyina fi se o manfo wa hoden a na wote asia kwaye adwuma anya eto de ama aban no sebe ya no so no o man ho brabo no obetimi anya sika de abo na wode wani ekire mu ewo man ga na mu hase no mu apepi na no eya na o manfo ne titu ene akunafo mo mu ni bie no wono ma ya asa no ma ya ahwe no kwan bi so no ya na atoto ape ya je se agija na eno na ye raba ko no eye dwadini ye fre no ye ra Erasmus
Ali dodoɔ na ɛfrɛ no Asanka Poyoyo wɔn so de adesrɛdeɛ de ama aban sɛ nkɛbɛyɛ adaroma wɔnhwɛ na wɔn pa fotoɔ bi ɛntoɔ te sɛ deɛ district assembly common fund ɛteɛ ne get found ɛne disabled fund no sɛ bɛyɛ a yɛn nanom akunafoɔ nso no kwan bi so no wɔn bɛtumi ɛde abɔ wɔnom kyidɔm na ne nsɛm wɔsɛ nyinaa wɔde to dwa wɔabla wɔkɔyɛ adom ɛyɛ free hair screening ɛde ma akunafoɔ bɛsɛ ahanan na wɔsa de 400 bags of rice ɛne anwa ne adeɛ wɔde ɛkɔkyɛ wɔnom a wɔwɔ akyimboadua yɛn no ɛwɔ dɛnkyɛmmoa so mɛnsin mu yɛn kɔ na yɛwura Erasmus ne nsɛm ahodoɔ bi a wɔde ɛto dwa no yɛn kɔ ne yɛn kɔ tie bi mmra. Incentive of fund so the glory over the district assembly events disabled fund or I had animal medium 8 million block and statement as our fund get fund so brilliant but needy student me before say so buy to be set up fund maybe to me na 40 no say I say Ministry of Gender, I mean, baby, and one was say, I na neglect most of them are vulnerable power community. If you do Kayaka dia, I am and I ask for it. Since I make one Madrian as in the present ministry, I did for the camp. So I did it now, my Kayaka community. Toti America say me NDC ni pam nembo mo me say yes I dey no as say me pese be ya manyo sem kire say nipa bia ne ekwan ofa so egu ni nyama wa hwe na koye say as say me NDC ni nko ana me dey mo ma o kire bi obi so be ba say MPP fo nko ana o dey mo wa hwe na koye yi mo mwa ye Asanka Poyoyo weye dwadini ena wakwache eye anwa ene emode microphone ya wonom wo achem ene ne kasua so ena yede emu enseme ma mono na ne kasa na chi ena Dr. Job Somtwe wono gynecologist mechire Dr. Panya wo hwema e wo St Dominic Hospital ya no akwatia wone sentrefo bonkomo enam so e de adesrade e de kwama ekunafo nyina sa da Roma wonhwe na abrano no obekọ checkups ama a doctor fo ene anim de fo hwe oni padua mu sampa ene ema bi etechema e woni padua ni mu anasesen e na esi kọ na ebia ebi e wo ho a wonom etimi etuase ne mpo no bibi wo ho ye afutuo ya doctor fo ne de bema wonom so a abrano no true checkup no wo mo etimi enya e de friend nim de fo ho na chese yewura Erasmus Ali ya dodo ne friend Asanka Poyoyo na ase e na chese adodo na no e de ema no na do ye okoye ya doctor so e de kakra aye afutuo e de ama ekunafo mai yere asede ma cloud internet Ghana so pay internet de ye adwuma wo fie adwuma mbebia wonam bia cloud internet Ghana ne ye kan for de ama office omo de no fast reliable and a bonus so eda Sompa omo tech ya abrosai no akuma uman rural bank wo mu no opposite Love FM ho eno omo wo from 02446019 33 0244601933 nene cloud internet Ghana in komo so what's her back clinic 7 control say ye clinic mu a e ba ni stroke wa ye excellent and ye so ye expert mu a otu ani e de kire ba bia ye koni akwakwaju sikadie yankase bi draw ya na ye de esaw ya de we ye so what's her back clinic wasem and ye ka de kire no say e ba ni stroke say bubu agu o say utimi tutu kakra anase bia ukra de o kan ho a enka no foni e kire so what's her back clinic ye de ntisa manfo de a obesa ya de awie na afi untimi nkasa untimi nante afi ase wache bisa no ye wie a ye teno ama bibia aye adwuma kama e de ama we ye so what's her back clinic ya e wo Oshim School Junction ane barakese abonten so fibroid so wo yi wa bra won fa sekan enka wo e ne ba ne se wo liver ne ho aka ne nyina wo ye ho adwuma e de ama from 0243 282629 0243 282629 na anyone any komo ya Bolivia so at the Future Life Smart Food you say your food is your medicine is your food your Future Life Zero your high protein your Mortabella and your smart fiber nom and the Future Life oat you know we just wa e bia wuntini no mo ema moja ne edia frusane yi mesro upebia toa no afre 0246010150 0246
010150 na ye no edi nkomo. Tabita Clinic say omo so matena se eba no prostate yade bia abusuamfa nko ba bia say Tabita Clinic na wo say oba prostate and diabetes yade say ojonso memu pa mienu ojonso oti yawom ojonso oti se moja di akire ojonso na emu edwa wo ne nyina fa ho adwuma ekose Tabita Clinic na wo mo enye enfamo and now diabetes no say type 2 say type 1 say type 3 ne nyina wo mo eye ho adwuma ediama and e ba no say bia infections num ene sisi yade num ne sexual weakness num a ne nyina fa ho ensem ekodan Tabita Clinic na yenye ho adwuma enfamo ye wo eye kumase obehu ye wo so fly alignment hono a obehu sabrosan fefefe bi wo hono mo obehu yen ena akra so ye wo hono mo ena takrade ene sunyane so ye wo ho ene ani nkomo wa homan so 0260196219 0260196219 ena ma mi abe awie wo se watena se baby a wo bia yade no se eye be ma opese okwakudo nsuro no ye tiretire mu ebrema wo foni ekiro matena ye ombe ye ho adwuma ediama stomach ulcer wo yi wabra won fa se kanka wo hernia etwososo no wo beyi wabra won fa se kanka wo eba no prostate cancer num ene nam yarwa hodo etise syphilis ne gonorrhea num a na nyina wotutu ase ediama sickle cell so wo ye ho scan ene ho test nyina e de aduro kanwa na adwane afri ne padua ne mu tana so apatrapa new site junction hono ma no wo ene ma me abe ni nkomo 0243345392 0243345392 abuzia ejina we suna wie nsemo eboabo no de beso mo no ye de mo asiha ne asori ama sompa nkomo atoaso ye ne yeso wie na ya abo amale bi aboga wie mene ohene ire ma me akua ye boa yemfa sedama ye rasanti ye boa Benedict won ne semfo panyikuku Veronica Jando wana tena fide ne chichinchim ne from adema yakwasia somoa and news kriya mo Sompa 93.1 kase dem Sompa 98.9 and Sompa 90.7 kranza nyina no ye beda wonom asemsi afo nyina so ye da wonom ase ye sori so for mame ye bola Sompa nkwamo eto aso. And then Kwame Jerry and Brennan. Na J-Fran Company. Wame Jaya Kono San. Ebe ye day. And the Jaria Yemi. J-Fran Company Limited. Say a jacuzzi bar, wash hands basin, bathroom mirror, water closet, bathroom cabinet. Any near Pia. This is Jerry. Any a J-Fran Company Limited. Eye papa. Nani pwane so dafo. Yene nweti January ye wo komasi adu. Yene railway police station. Ene wo line back so. Ye sign so ben Pacific Bank. Aseda house on check. Mo amu pani dudu 0244-178-585. J-Fran Company Limited. A giant yard near Madi. Yen Nisa Sophie. Obakus, wouldn't miss our brap and yin in a yassim, and no, I had to me and co. Yeah, bono, or by say, Confanco, assemble move, be power. Mid a seven yaman on the Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy and a yanny sissy yanny, and yanny sissy, be pa, and their cosso. I'm worried for France and Antessa. And a madame for one can't tell me. Let's send that year with your some kit to it. And you're not here for, or be a tea, you make ye. Bama do Bribia, and so young Hodru. The manager about no Yawadium, where any a simple cry. A Ruby was cements about shop as a Cormampon. Your friend cements vital hebamissa. News your ho, the topa yes or na sadre, member in our friend a gang, a member friend a gano, any more. What the answer will be? Open member friend a gang be a far. Every was a Cormampon, cements about shop, and then Miami I told you be droning a brofu do one. So open do what you are. Kodani Farmer, Colinak, Misty, Apidank, Resa number C 0240616061. Member friend a gang, remember when you do what you enter me numbi. Order for Mema Wakwaba, Eba Abe Heba Clinic. Ope Aya Sabia and Premprey in the Padudwana Duanani at Chimuho. Now Yaresa, na one more Etiapa, na Abe Heba Clinic. Yadia I would do Abe Heba Clinic, Eddie Woodma, Aya Sickle Cell, Epilepsy, Etreya dear, Osa, Yemcro, Typhoid, Coco, Oba, any Bema, Opa War, Sexual Weakness, Oba, na Bema, Wayamre, Ewompem, Oberima, and Bema Afon, and Asa Ayaketwa, Fibroid, Pressure, Stroke, any STD, dear. Ahudwana, Nia Aya and Iswa, and the young woman, would
wode bedom abe heba clinic ya one mo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a yefa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 say your hu and obi de yare ato abra bo so am sebra abe heba clinic be bo